ene ye de to mu anim se dwumadi a na ye die ya to din Daakye Hemaa na chese ye mofra ye bobo na no de won ko akansie se ye yimu baako na ye yini se Hemaa ewo asantemam Ghana mam ni wiase nyina na no kwasi ada na dwumadie no eba awiye na akohwe se de ante na anom nyina de omani munyam kwata akire na adwoso Hemaa no nyina mpanimfo nyina ene no kasai chese mpanimfo akuni ne ntin bebre ya bofra baako a odi nkunim ewo dwumadie mu ni ache na achede botwo Oyerepa ye di dwuma bi afa ho hyem na ye ba se bebu asantema Ghana man ni wiase ni adwiri nipa ho nso abofra otiai da Facebook live na be hwere nim bi say ya man nice brand new beautiful Ecclesiastes lamentation saloon car akwa bi se akwa wote brofo pa o de be tinyina na maka no lamentation car wa hu bi da Ecclesiastes car ene ye de amano small young girl oba betrem emu obi ntwi bi da wate Daakye Hemaa wa twi ade wate eskafo ni tia break anu atia omo so light anu aso omo ba be anu abo wate enti na dwumadie nyina akwa awie no ya bofra baako a ye frɛ no Davida owusuwa apia ena me no kasai Daakye Hemaa no ye de ema no na hotedin a wode ka dwumadie ho ne ye frɛ no nana maame ena ye nkurimidifo ewo dwumadie ni nyina nkurima botiri no ne ye de abo nene ho ya ye fɛ no bra be watch no Facebook live bra wo search Oyerepa radio YouTube ko search Oyerepa radio she is live here na be hwe nanim Daakye be di Hemaa wate asantema Ghana man nyina eti wo ko school en me drama educational complex school en a drama educational complex edra ena fredra ton traka mu bra obre nyina wetimi abewi ni ti kumase adum bantema ni kofrom se dia me ba me for ka me akasa me me ka beba o ba bi ba o do ka beba o mfoka eurade ke abusia na me ba to se wonya mfie se a wo ba kumase se dia wa do ka beba acho me what 10 for 10 years na ni se ni Hemaa no start die no ti se ofredura ba kumase a na uyi menkwa papa nyeza se Daakye Hemaa ne bonti me ba na me jenchia hwe rade ye ebiti ye na binti ye kra edi se no de na wo ka kire Oyerepa FM Oyerepa TV eni Oyerepa adwuma wura eni adwuma mpanimfo ni adwuma efo nyina ne yetiefo beta amachi na anu kwasi ada de na wo ka kire wonom me da mu nyina se opi multimedia me dedika me chia me kremu hene berima pa obonsi ebonsu eya manten hene enene Hemaa na se wa bonsu me da obia se ko hene ne Hemaa na entry boss aka o yese ko hene frante hene munyina me da mu asinya me hyiamu me akasa me papa na owusu asiama adoda na ata fra na one me da wase se vote mame ya me show bi biara support me a might me amboni di ni me akasa me piesi a onu nti ya fra me nana maame no ya fra no nana odi asempa antwe obuje ya otosmi no edra konti hene me da obia asinya me hwa munyina Oma wasi kura egume na se de oye de nka mu contest de mba bia nka oma am show down just for say onu ani PSC ai wa fa wo 10 wa wo bia na be di container enti ye kwai de na wo ka kire adesuafo a wo ne oboti pen ye obu on ma school ye kire na de a wo nsua o ti se ye bibi se kronfa no mehyem se se ka ye de ama no so so koton wanya 1.5 billion wonton wa be yi men na wa tie break also so light now show trap gator na me hira wate
Ye mpa ye se ye Daakye Hemaa na de ato so no. Na nanom adwaman ene adwade hye nyina abofre ne da ye sum moma ne mrem. Ko nya mfinhye aduonu. Na ko okurafna esai kire na nanom. So wa ye Daakye Hemaa ewa adwane ne mpotamu. Enmonyam a mo ahye no enam Oyerepa FM Oyerepa TV yedwumadi ye de ba makwam. Na minim se wo Daakye Hemaa na bebam. Wate? Amen. Yo, ti ekọ wo adofo bi a wo afutuo kuma bi a de be ma wo ne titire wo anu wo esuande no. Mechie obia wa hwe me Oyerepa TV atwefo nyina so ya kra o 10 years cause 15 years. Meshramo ada se mo meshramo se mo fa mo hu hye program hu bi te sese mu na ebe peja me mpo e mu firma chinchina fan hu shem na ebe boawo ye wu firmu se de Daakye bi na ebe timi apeja se de mi se bi me di festa na se ma bibi amba ma brabo ma de one di first na odi be fifth no obetima ye nipa teacher bi nanso na me am di first no me nye nipa teacher nti me show bia say nti mo fa mo ho hye dwumadi bi ti sesei mu me da obi biara asenya me hya mo nyina. 40 years me pam trotro ka me nyamfo wanya ka Kese what ke wo se wo be huru ya na asese ke wo se sei me nya 40 years me fro trotro ka ya ma honfo ne awo mato atwene wanya mono ka mono they say enti wa hwenya me mo age ka mono no fa mpa on ana mo a no mo contest ya no mo betwitwa che ono kwa ne dia da wo se ni nyina ka mu a na eso Daakye Hemaa wo se ne hu afa na wo sa age so sei nanon so ati ampa na nkoso nka me contest bio na de ba ya ne se me hunu ya na ayina sa ne form so na sa na e ma yesa na menim se next time bia Daakye Hemaa me trust me wurem na e be boa me so aso me ke ne me ya adwena fa de ma me Daakye Hemaa ahwe ma jo ko afiso mayembo na na ma mi abaso na anu me hwe ne performance no de wa bragro no a oyeye no na enyam kwadasem amamre no at program na boa nkola no na mesra awofo no program bi say ba amamu hwe prize square da so anasa wo kwa me yigo fro na e boa nkola no mo exposure omu sua de akola bi on talent o enti yentiti nkola nie ese akola wo tia sisi na na maami oti oyo Hemaa prekopewu ese ni kura wo firim ohun de wo si bo okro ni di no from secheduma say frante kasai amanten kopim adwura mu ne nyina kopim atabubu kwa me danso ejiso da ha ni nyina na kwala we bebi obesi bia no wate ono akase nanim asa atira wofu anim enti ye ma no ya yentiti omu ye na ye mo mu mpie nsua de because akwala ofre adwura hwe omo fre santima mo nyina wotwa mo nyina aguo wodi kwa adwura enti Oyerepa ne api for so mo baso say mo man kwala na exposure na omo yeru teachers amuche kwala na de no nyame nsira mo nyina so kwala ni nyina ya de na no akwala ba ko eye dotiye na na esuo oh aso aso na esuo so na just excellent na fe nkola na ya de nya mi say what the car kofie a chese so ko school a onu ankasa no de boy no o car de ni ko school sa na ba eti next program no nkola so part 2 no season 2 ne ba omo fo mu nsem na nya kama okay ati for we every yankasa ya wina ya Daakye Hemaa edwumadie odi kan na yene no edi nkomo no Davida owusu wa apia me no kasei dodo na afre no nana maame ono na edi nkunim ona ate se yene no ebo enkomo no